Nyansapo TV suni yeko na yakwaku sabre se wohwe mfonyine twaguo yi a eye nananom ahema ewo asante na womo ababeja womo ahema krobia asante kotoko ahema nana konadu yadomotoso miensa edi se mekasa mebodin no afiri menifa so a eye mampon hema nana ajakuma difie afei adwoso hema nana ya asantewa ena afei tepa hema nana pamu yese ahema dodo na nana durowa ene womo keka ho mpanifo ahodo a womo ewa asantemam ha ena womo agye adwa fefefefefe ye ahema no womo ho fese abusua ni nyina da asante amamre ene na mane edi womo so do mani munyam ene o ma ho fama ebetai ene dwumadie no achi ejei wo ahema odi nka otosumie no kuma se abaika chibeni yera sampai nananom ni me na me eye menije pi se ene dwuma eti sei ye me se mimi di dwuma yi ho chia me muni mi nyina ba ya dwen se krobia asante kotoko hene ni fie adununum a wadi ewesikadwasori eho afahye no ayefe ayakono ohini ama hunie ahenie ayefe papa na ene bre aso se ewo se etumiensa na Asantehemaa abeduha enti mo da ma baby a wutire bia pega mu baby a wutire bia no muso kroma me Asantehemaa mame na na baby a motosumiensa kroma Asante Hemaa afi ena wo beduha baby a wutire bia so se bi pega mu na ya fanche ye ni bie ya fama no ya da so concludemo amen. Da janya kropo wasro ne asasira.
yɛda wase ɛwɔ obambɔ wɔ homɔborɔ wadɔ yɛ na wodom a wama na sane abɛhwɛ Asantehemaa ɛnumonyam ne ayɛyɛ nka wo yɛsɛ onyina sɛ dwumadi ate sɛ yi wɔdɛfoɔ bɛtena ɔpono ti wo han no ahoɔden no nyɛ kɛseɛ Lema wani monyam wawaso no enhwen ewo bia yi ne dan a ye pa ho ntuma ne dadua yi wani monyam atenam na botaya wona modoye so ede sa chede ati sei abedum ye yi wona msama sa botaya abam yede waso be ne sama ye wene radi Yesu Kristo wonti amen. Honorable Mr. Sampai, Mayor of New York, and I just come to feel to see you know, Asantehemaa, and I know Hima, before Moshe, now, Board of Directors, Joe Bay Foundation, Mr. Joseph Magnus, the Bettelega HBR, and then Foundation board members elsewhere, Moshe has said. That Asidani and Niger Cassia and Asia. Na legina Asantehemaa o 240 bebu anemu mama mu nyina nso akwa babio se ye ba ya sabia dia na sabi ke ni tie wa ene se ada se be hwe ho ya dia na be hwe bibia e koso wa se na enche bia ena be fie bi no me fani am se ene social media ba so one year bibia ne dia to abonti bi won so a na Asantehemaa nkwaso yewura Asantehemaa nkwaso Asantehemaa nkwaso Ghana man nkwaso Nigeria hospital ye nyina yitire ye na Awurade ase yenti aye wa ha no pay yetu adwuma ne so a empanyi ese obroni bɛyɛ aya na efiri ne krachi ade afefefa ye hu no wa ha yi bibi free baabi na akɔka baabi ɛna ye ma ye hu ne ye hu ne wa ha no pay wabra ye nsai bre to so mi no Asantehemaa abɛkasa na sema waresa ɛde ato nanum no wabɛka kyɛ na nsa no bɛba ketefo mo fa bibi enyigye na Hima tae mo so ha kakra ma yen na afi na Asantehemaa nsiesie ne ho na ɔmɛka nsɛm a Hima ɛde asoma no ɔfa bi metu ye ni Asantehemaa sikapo na nem yerayo Lady Julia Nana here chairman of Tutu Charity Foundation, the mayor of Kumasi. Nana nom any doctor for any necessary any Indonesia. And they need that year Emma Asantehemaa Emma Nana Asantehemaa Nana Kunedi had more tossomins. And da ye pa entoma Daya Charity Foundation yera Asantehemaa Foundation SC ama Menshia Hospital Asantehemaa Fredo Menshia G
ye baby ma be wo ye be pa no ntoma na yima se mema foundation asonte se e na ni jibebu na na ho ase ye yo bia se ono Asantehemaa na ye de sabi maternity block betu nana nom the doctor for any invited guest nana Asantehemaa odi otsena na duni ya do makonya so mfie nsu ni odi ni mfie num no asobatan no na opese o ye nneoma ebeboa ema because ye nyina ye wa Asante nyina ye ma no odi ni mfie num no odi breastfeeding esi yeniso enye no nko premature center ana nkola o mo mre enso ye eniso so odi si yeniso na you may in fear no the Commemorative teaching hospital your mother and baby unit your share and ma omoda ho na you ma my catch man say ade ehia pa beboa e wo enkola omomra so aye breastfeed ana say no fusuo dano omoda ho nyina omutiri ye na you ma ye ma omonnyoma na mpo oma dano na hospital ayi omu nyina na ehema tua obo bills ma omo ye tua over 100,000 Ghana cedis ye nja ho ye by mensiaji na ene wo ya abobo anu ya ya ba ye no ye be home maternity block no ene se bi sitie na asefem na areho na ye mu nhye na nye du bebu nti mra charity foundation ye Asantehemaa ene ne yire ye o mani da so eni so ade hunu se opopese o ye maternity block no na kese ye ne kwan so na nanom a o modi yachi eba na yima faith anniversary ebe hunu menhia maternity block no madaroma na nya dia e wo se ba bia nipa wo em say ye nyina ebe hu se awo eyade a yekọ ewo ni nkwankwanta ena se bi ebu wo na ebe bia ye wo no enheda nkoyie na unya ba bi nchini a eno so ha adwe wanhwe ya na ama oba no ene akwala ni na afiri iti ye de kan ba da charity foundation asepa se de mi di kan kan ye na ma de emma eyade a omo hia ni bi just akonya no di no tiase ene onim se oye obatan ma Asantehemaa nyina iti bibi ye ma enkola ho adwuma no ene na de na akoma so iti ene Osei se na Asantehemaa ni dream come true em say ye call aprobo nyina ya wa ha ye san call children's hospital na e wo pampa so do eno so dana ya ye ko to bi a ye ubia na Asantehemaa fa oka menshia children's ward na wa ha no kra madam TV ebo ho na Asantehemaa na de bai madam ye ba ye nyam ye bre mo nyama bebri madam pa cho bebo ana ye we adano so obia na ye ni bia na Asantehemaa otua ni kama ye ka we nyina me ati asese ehia na the right thing to do say ye name this complex after na Asantehemaa Meda Charity Foundation is CBM. Omoni Joburg Foundation. Our partner omo. Nyame hyiabo. Na ima so odam asepa. Na nano madaroma. Ye nyina ebeti asese. Maternity eye bibia so oyo oba wakoso bi. Wo ye be ma so ye wo ho. Madaroma anya wo ye ne be wo ho a oge akra betima wo ho. Iti madaroma mesre se yenja omasesa yenim se dia ban ne omasitie ye besre se nanyema ndi nda so no aya so die kese ama ya Asantefo se ye nya ba bia ma block ya mesi se menhieji ye besre ankra ene na omo hwe ye omo te ha se ye moa in our own little way ne ye contribute madaroma enye obia be benya Joburg Foundation your mayama ye omoni Charity Foundation obo ha na de usika beso gloves ye bese se na yema ye de atoso no e wo se esom na ye bo mo mre no mre em se na no bi ye be ya ye na ye young boys bi e na omo te se na yema energy mother and child unit ho e na omo so beso ya se eti me na konya isu na masre se madaroma Charity Foundation ye rawa ye bi na de aka na o se ye isu
the best say and a baby in the Akadiaka. On being here clothes, on being here max, on being here PPEs the green. It's a network with you here. Ye be the Kama Foundation, why you be Madama, ye individuals with you soon. May assure say, on person hospital they direct. Now the Charity Foundation, they will be very grateful. To Madama, Major Nayman, Madama C. Then Yamisha, Lady Yamisha, Madama, Yamisha. It's then Nanaya in the kind. Long live the Ashanti Kingdom, long live Ghana. May His Royal Majesty be blessed. May you have some question. Sa pepepe na kakra meka dia tuade na namampo hema kan ni nyina no apart from adoya nkrofo beba be ya ye hwe kwan se bebre beba no adehweso maintenance culture e wo se ye ni koso papa abusia abua controfi waka na asem se ni suman wo hoi eye nani o nani soso a enkanya de se ye de bedi datem enti de enti a ye ba adwumade yase eye maternity block a penifo ene Joburg Foundation ene afei Otumfo Seitu Foundation wo mo apagya de super ye ma me di Julia edi mu entitimai na krobia sante Kotohema enso edin edaso no ebraso se ye bebo awura dan ni no wo mo atenase a asofo mpanimfo aba fada ahodo ne imam sahodo wo mo abepiepie mu ha abobọ mpa ya madwumadie no ye duru finfini de ebehia se ye bebo anan na afei yakọ akwakọhwe na ensa na no eye plaque na ewo ho no eno na wo kopa ho ntuma wo kote ahoma me yahwe eno ansa enti ye nyina ye mumu na ye kokohwe sede eno so esitie ansa ye be ka tete no bompa ye ni bi wo ma ye na fe nyina ye wora me de microphone le bre wo ho na wa bompa ye e de amaye na fe kwa ka tete no na ye nyina ye tiye wu ye wora ma ko show ma ye na ye yes ah yes yeah and like asem papa that's money. Okay. Father. Bye. Adepani aki we pay through. Now when I was to Makumasu, say instance ya the paper say I should be concurring. Say what room and who more a puncher. Says I dear SCC, but they be in my Yemma, I was hospital. You know what I say? Well, people, Aduma, what it do? Lady Julia. Now, you know, I say, the big thing say, to say, Granny Shira Bushia, Adisha Bushia, Nisha, Yanana, Tutu, Osei Tutu, near Nana, Asantehemaa. Na kunodu odum no so ma wo na ensi wo yi ere wase odum nti amen afi yedi Asantehemaa Maternity block was commissioned by Her Royal Highness Osei.
on 27th April 2024 in commemoration of Tutu Osei II Silver Jubilee. This block was built by Tutu Foundation in partnership with Joburg Foundation. This is a reception area.
yade a wode kyɛe me a nso nsɛm bebree nti awo abedan omo ama me a Awurade ene yɛda wase sɛ wafa Otumfuo Foundation and Joburg Foundation for de hyira Asantehemaa sena efi eneko awo enye owu ema mmea bio ebeye nhyira na ye enije Awurade yɛda wase Awurade wɔn a yɛ adwuma wɔ ha nyinaa wɔn mu bebree yɛ nhu wɔn da yɛ nti wɔn din da yɛsrɛ wo sɛ hu wɔn mmɔbɔ hyira wɔn webusiafo nyinaa hyira wɔn wɔn kwa wɔkɔ adwuma wɔ bafie nyinaa hyira wɔn na asɛm bi a nto wɔn because wɔn ti na mmea na ɛwɔ ha no wɔtumi gye wɔn awo Awurade na wayɛ wɔ ha nyinaa yɛda wase yɛfi ha so a wo ne yɛnkɔ nso wo ne wɔn a wɔ ha no wo ne wɔn ntina. Let us receive the benediction. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up the light of his countenance upon you and give you his peace. And the blessing of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit be with you and remain with you, guide you, keep you, and protect you. Watch over your going out and your coming in. Watch over your food and your water. Protect you and keep you now and forevermore. Amen. Abusia yesanso ma munyina mo akwa babiem eda munyina mo ase se ebra mwanya na Nyansapo TV amamre ne amane adwumadi a ene koso ewo Manhyia District Hospital wa Asantehemaa Nkropon Kumasimu ebe Manhyia pa ni nyina ye Maternity block campaign fo ahodo ye Joburg Foundation and afi Otumfuo Osei Foundation ye ma me Lady Julian so di mu tetemanya na na konadu yadom otoso miensa enso edin ebata ho ehontoma ena Dr. Mpenimfo ehwe ha Dr. Koku Hussein Chief Executive Officer wono ewo eye Manhyia District Hospital wo mu bo mu ma ye pa hontoma na ha ena ye din nyina esi na wohwe machi ha ya de se wo mo anwene mfonyini fefefe bi akenkan egusoro broni be kan se plaque ewo mensani fa so ha na de watwere wo so ne se nana konadu yadom the third Asantehemaa Maternity block was commissioned by Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu on 27th of April 2024 in commemoration of Otumfuo Osei Tutu, the second Jubilee and Silver Jubilee. This block was built by Otumfuo Foundation in partnership with Joburg Foundation. And in Nebusian in Adanese Maternity block for Fefe, Yadia Sempen for Woti Womudin, Ewo, Edian Bobo Yemono, Womunina Sa Kenfua, Se Praya, Yabomu Epo, and a woman to me, Appiah dear so Sebeya Martin Hodwa, Qua Waswa, Kanaka, Wonka Yen Munyamshe, Nanso, and Nam Ahonidie Ekahon, Sanso, Enna, a Dian Hood will be an Ebia says in Tiama, a war a Sebi, a woo, and Nananum ene His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu in partnership with Joburg Foundation womu actually say maternity block penifo wo Manhyia District Hospital emfa enijuma Nyansapo TV suni enemeni Appiah ene bomu ebaye midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa dasene ye besan so kura preko enyum sebe odwampopo bi esi kroni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratama Hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame